Research a Dr. Smart Sarpong ɛde aba no. Kofi, ɛnna na mefiri campaign mu ba, ɛna one of our yɛn nuanom yɛn ne wɔn yɛ adwuma wɔ radio yi so bi baako frɛ me sɛ, "Ralph, report bi aba na wode w'ani ahu na wohu yɛn no wadwene yɛ wo sɛ." Ɛna meyɛ sɛ wɔn ɔmo nsɛn ne ma me na mehwɛ bi. Kofi, mepɛ sɛ mɛka chairmanship no aspect ɛhɔ de menni interest, but mehu youth organizer report a Dr. Smart Sarpong ɛde ba. Kofi, respectfully, ebuom ne mu mmienu nyinaa, yɛntumi underestimate the intelligence and ɛne the experience of Dr. Smart Sarpong. Ɔyɛ obi a ɔwɔ nimdeɛ, lecture wɔ university wɔ ke ɛhɔnom, yɛne ne na yɛ radio adwuma yi, nti me me mentumi nto ne research na ɔyɛ nyinaa nto mu koraa saa, but me gyi sɛ woba youth organizer aspirant hɔ no a, nkura bi a ɛhɛ da nim asɛ bosire mu ka kakra bebree wɔ mu, asɛ obi a watena baabi a ɔpɛ sɛ deɛ ɔno dwene ɛna ɔde ba abɔntene. Obi hɛ Dr. Smart Sarpong ɛwɔ nsuo yi so ne other platform ne youth organizer na wɔ declare against me, waka ne asaseɛ sɛ me sɛ he doesn't like me. You see, you see that? You see, and wokɔyɛ research now, the opinion ɛne even maame nyɛ honest assessment. Obi mmeranteɛ ɛkɔ elections yi sɛ wokɔyɛ report ba na me nua bi te sɛ Henry ɛgye so aha, ɔyɛ constituency youth organizer, sɛdeɛ na ɛyi ka bonsu, ɔno nso yɛ constituency, former constituency officer. Wɔn yɛ hard working ɛwɔ bi a yɛ region yi mu, wɔn ayɛ bi ní ade na you do a research na wakɔ strike 31.31%. Ɛdeɛ na egyina so yɛ ɔkɔ ɛhin ɔno hɔ ade kasa. Akoma FM. Kofi, Kofi, youth organizer ndeɛ papa ndeɛ no kuro bi anim. Kofi, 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 Kofi yɛ no kuro bi anim. I see. Ɛnyɛ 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 sɛ ɛnyɛ credible. But ɛnyɛ o youth organizer deɛ ne, but other ones ne. Kofi, I think me contest youth organizer, so I want to be focused on. Ɛno na abɛka wobɛ comment on. I know I want to be focused on youth organizer because yes, this yi yɛ a ɔbɛ pa so ada. I think I'm focusing too much on youth organizer. And wọ́n obi a ɔka asɛm no ɛne n'asɛm a ɔka no, yɛsi the message and the messenger. Me sɛ me Dr. Smart Sarpong ɛ predicting the future already no, waka sɛ Ralph. Akoma FM. Ɔdi class for Martin, ɔsɛ Martin ne ne candidate because Martin yɛ KSTU and ɔyɛ ni formal school. Nti ɔno nso ne sɛ ɔsɛ propaganda ɔyɛ biribi mu amanfo hu sɛ ɔno na ɔpɛ no, nti he's also coming. Ɛnyɛ saa deɛ a, nobody would. But respectfully, ebinom report no nso, I think sɛ ɛbɛboa yɛn ama yɛayere yɛn ho ayɛ adwuma sɛdeɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ, but onipa a wɔbɛka asɛm ne n'asɛm a wɔbɛka, wopɛ sɛ wohu sɛ asɛm a obi ka no enyinaso wɔ mu, ɔsɛ ɔhwɛ saa nipa no. Ɛno nti na mɛka sɛ yɛn election, youth organizer election no, ɔno awɔ interest wɔ mu sɛ ne candidate yɛ one of the aspirants, nti kwan bi a ɔbɛfa so to prepare the minds of Akoma FM. The delegate na wa position no to be closer to on top no bi a ɔbɛyɛ. Nti mímí gyi sɛ report na ɔyɛ yɛ no ɛnyɛ for chairmanship, a youth organizer n'ankasa mom na ɔyɛ interest na ɔpɛ sɛ ɔyɛ na o to prepare adeɛ o to pre ɛyɛ propaganda research to prepare the mind of the people to direct them to a certain direction. So obi, I think say in all me this ɛyi a mɛfɛ fún mi ni sɛ me ma study report, ɛnyɛ report bi, ɛyɛ percentage kɛkɛ na ɔde sɛ sɛ yano, eti ɛyɛ just a percentage. Wɔn bɛtumi ahyɛ dɛm no ayi de n'ade aba abɔntene. Kofi ka platform no aka ho asɛm, ɛyɛ ka ho asɛm na anɔpɛ. I think he's also happy. Kofi, this is what I want to Akoma FM. Me kɔ constituencies yi nyinaa no, maka kyerɛ yɛ party foɔ ne sɛ ɛyɛ adwuma na abɛto hɔ, ɛyɛ ɔsom na abɛto hɔ, ɛnyɛ position bi na abɛto hɔ nom. Ɛyɛ office a regional youth organizer office no yɛ baabi a yɛde to ɔde asom party na ama mfaso aba ama party no ɛwɔ yɛ abatoɔ mu ne nipa a ɛwɔ party no. Nti sɛ yɛpɛ obi ama no akɔtu saa anamɔ no a, yɛhwɛ nneɛma mmienu alese obi a Kofi ɔde ahobrɛaseɛ ɛbɛsom party no ne party ma no. Nipa bɛn na yɛnhwɛ na obetumi ayɛ regional youth organizer adwuma no? One, obi a ɔde ahobrɛaseɛ ne akokoduro bɛkae n'adwumadi a wɔreyɛ no si. Deɛ ɛtɔ so mmienu, obi a ɔyɛ connected to the Akoma party FM. leadership. Obi nneɛma mmienu pɛ ne hia. Obi a yɛn nyinaa yɛ asom party no, yes, but baabi a yɛbue no, obi a ɔde ahobrɛaseɛ bɛtie party foɔ ne nsɛm na ɔde akokoduro a emu obi bɛtu ho anammɔ. Ɛna two, aberanteɛ bɛyɛ na ɔyɛ connected, ɔyɛ exposed party foɔ mpanyinfoɔ no, obetumi de Ralph. ahobrɛaseɛ akɔ wɔn anim akɔgye Ralph. ade abrɛ party foɔ ma no, Kofi. Wonni haw, ɔma to ama wawie. Congratulations. I wish you all the I best. Think that Kofi yɛn nyɛ wie until Friday, I think. Oh, you have won. You have won. Deɛ mi ka no ananɔpa yi ni sɛ Ralph serve the party communication, party ni mu adwuma, but ɛba sɛ ontu kaa anaasɛ wɔnkɔ Nkran no wɔatumi no wɔn nkɔpɛ nneɛma Akoma nyɛ FM. Party foɔ mmeranteɛ no a, Kofi Nyankopɔn ada wɔ ma yɛtumi yɛ ma ne boro so, nti ɔmo nya me mu didie Meda ase. Na ɔmo support me na Nyame adom a Fiada no yɛmfa nkonimdie mmɛsom party no. Meda ase. Ha yɛ Akoma 87.9 FM. Jebi. Kofi. Obodo, mommra na mo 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 ma yɛnya